we took the matter up seriously. We went to the regional commander. So, this statement back out, no. The regional commander, we took steps. Any regional commander for Kasai, I'm going to say, the commander now what this is an iron. And I was so swiftly. And truthfully, the commander acted swiftly. And see, a short statement now, and we take steps. I find so when it was during court time, you can die in 2 buses. I see. And one more Ebiana Omunya who the import of Sobe belonging to Association Ghana Journalists Association, you know. My general say, okay, so no one can sakura ma. You better to say be a region, you better near radio station be anya ye ni omo edwuma fo na kokasa. Now we bring them under the umbrella. Thank you very much. Such a plan is on the scoreboard, and we will surely do it. Too late. I haven't said. We say no. It's not long overdue. Yes, long overdue, but it's not too late, right? We have actually thought of that, and we still do call members. Say they should still come on board. And I can say it is not difficult becoming a member of GGA and a member of first process. Never difficult. And of course, we will do what you have just said, going around the various districts and to get members on board. Okay. Now, we will do that. Yate Ira. You better say, and I will be educated to. Yeah, concerning remuneration of journalism. Yeah, DJ, I make steps to ensure that you be unionize the association and members. When unionization means we will become part of TUC. When we become part of TUC now, I don't know, we can have the the power to demand for fair wages, for fair working conditions for our members. Okay. At the moment, in unionization, we don't have that but you make it possible. You make about 70% or 80% of the steps. And I think that's every. Okay. Now, in a certification now, a feed DJ can get up, come to FM station, Ahenkan FM. Ahenkan FM. Yeah, back home. Then for FM 24 say, Mojima phone. More raising it to this level. We can do that, and they don't have any say, and they are allowed to do that. Okay, inti yebe ha mwanimu so na minim se yen ha no mo association chapter ni bi wa ha odan enclave ha yi. Thank you very much. Ya no minim obi intention bi di ehun komo. Ana me man sa advice no. Say odan enclave mun na mutin about together. Then you call yourself DJ Odan chapter. Then you are under the regional GGA chapter. Until you report to us, and then whatever we do, we'll let you be part of it. Yeah, kind of be a sending message about what I say. As a GGA and we focus in Kufodia. Uni Kufodia, the other say, oh, yeah, Ubu Pagu and Tum. I doubt. Over there, I don't see a perception. Of course, we'll go for that. Definitely your attention will be there. Of course. And your perception, though, for all you know, leadership, time before election, nomination, MOBBR. And he said, a company said, I'm not picking nomination, I'm not and unfortunately, there's nothing we can do about it. You understand? And the problem is that most of our guys are more outside, and more crowns. No, my imagine say you don't want to be part of the DA. Oh, I don't think say true. And unfortunately, I can hold brief for them. I don't think say it's true.
I know of a few people are show interested. They want to be part. So you see my point is entirely true. Said your work no. Fine, I generalize it because majority of you over there and show interest. Generalizing, but association you fight for the interest of Central for there. You go down to them. They come down to you, explain their policies to you, just for you to buy into it. Okay, we will do that. We will be coming down, right? Yati. We will be coming down as you have indicated. Yeah, sometimes we'll do the timetable and we'll do that. Okay. We'll come down. Yeah, that's no pay. Mark Anthony. Yes, sir. Who you too much? Thank you very much. Okay, tiene Mark Anthony Dajinga no Jane Debbie ono ye Eastern Regional Secretary the Ghana Journalists Association. Kweku. Abo. Montwa so mienko. Mo na mo daily guide the worker temu. Na oba de be ma wo mo kofa wo ho e video de beto abonten wo wa. Ye tri wo mo kobo mo wa na afie. Wa na afie on mo kobo mu enwa ba asem se ya. Ama sa mikin enya sem kitwa. Enkrofo wo mchichi nkofo gba yi eduam se de yehwe Yesu Kristo no. Yakwachi emumiensa se da bi. Otumi fa ope. Enkwachi obi ncheche ni mo eduam. Emomanfo ni na hwe no. Enwuna ni ma se tamsa se adentia. Wakọ wọ́n akọ akọhyiam ena mo video abeto abontenti ye tia omo wọ́n si da bi wọ́n afọ momenti ya tre sankofo mu miensa ehun sem daily guide democrat diaba daily guide kro ya agba mane sa police for abo asikwan se enkankofo bi ba be demonstration se etuo demonstration na police for abo agu wọ́n ampene the daily guide democrat mo ba so ni egusu ayade ma wa Ahenkan 93.3 FM so no eni na ye kuyenim eti ene mamemfa the new crusading guide the obokrata no ento so emfama we na bi so e de atudwa ya watch se hwe ene ogopie wo west north regional ye bona baso ne ene nkofo a eta na chi no enye asem ketwa aban so so wason zoom lion fo asense wo monye fertilizer wo krom ha no ehun sem eda ha owura bi da ha de Alexander Kwabena Safo Kantanka wosu ka chira ko to se ko to asemu amu ke minim hwe bia sra mu ama me nkodi meyire aduane kakra na minim hwe enti ko to hwe nanim so na so okay 90 billion Ghana cedis 90,000 billion 90,000 Ghana cedis tua na ko fie kodi wo yire aduane enti ane yamani beri ye wonsam eda hanomo ene ana pay the new crusading guide dem dey so the obokrata ya to din say the daily dispatch the obokrata Ghana for bakia nanu kwesede ya na mante mabato a NPP for 2 year executives no eba na wieye na wasantiment mu chema untumi na net so ana sanko premium so mun santuma no me chairman isan so ndi untumi kura o cheze ogbo adwuma omanfo ntuma na enema nkoso asantiment mu na anu ne ase chairman untumi opeso san di akunyan se chairman no otusika 1 trillion Ghana cedis 1 trillion Ghana cedis enya sam kitonyes ka kitwo o billion mienu ana akabu monya trillion chairman untumi tu ses kangum etuetu amasi ahene na etu ahene no se wo monye odibi kokko grounds owura ha chairman untumi o se okay untumi sa tese ka obo wo ho ni siko etuetu ahina no ni aid ono ankasa aid e de aba betu dwa se ebro 1 trillion ana chairman untumi tua ya ansa na o san di chairman ti wa hwente fiaska we wanya chairman ti o jose mpuntu juma ba santimantem o mo angasa MPP kro mu ni office o asante 1 trillion bebro 1 trillion watu yi mpuntu juma bi aba wo be teneka o be tete di obete wo si ni aid any aid na ka ene no said ye tie no you can't speak
authoritatively was so say no cry na say no cry wa allergy ni edi no allergy say dia or spending say no cry say no cry chema wuntumi emeka hwe na ban se na ni edi de aba allergy abonti ni edi sesen because edi for ya no mugumu ahoro krata na twe ni 8 yo edi bo house masoma ne keke ati ase ebi zo ajeka go bra yo edi bi ajeka wo mo dofso ana utumi share obi ni pa be 3 ye na 8 na edit cancer asemu ya onya de so ana so oni say bia na wo afia tie edi fo bebrebe yi o friends say atwe be ka chem say sister fia ye ne kwa okodi fufuo 2 million a menyini obedi adi dabi menyini saa keke dabi na sister fia no dabi o was a ujidi wa fambi say obetimi adi fufuo 2 million so ne na koba otu no atiem na uni obi koba na ne tese dabi uni obi koba ade oni ne da ne dem dabi ebia me koto aduane ebia wa hu ene wo kan ebia na betimi anokre ebia na enya nokre ba se nipa ba ha na ni akasa asemu ana oni bibi mintimi but ebia na enya 2 million ebia be ka say ai batenya wa kwa sika chama unju cheche enya se ni edina allergy se be 1 trillion echi ayo the Daily Dispatch krata kroya esa bama ne se aban boazum lion peninu no aye fertilizer no I won sem edan see a candidate was allowed to bring a bullion van into the stadium to disturb cash aspirant alleged na den allege adam mabudi allege na kan brofu ni ye se brofu do be kan dia kan ye a candidate was allowed to bring a bullion van into the stadium to disturb cash there be distribute cash me say na wan se kan brofu a ebisa yamia ene ogwada there be na ya aye dum krada na mtaka brofu disturb pa near disturb money say na didi how could you say na this room tell him this I will tell you na ye man ka this jockey I will tell you na man ka this jockey was allowed to disturb was allowed to distribute cash with dollar the 200 Ghana cedis note to ya 50 Ghana and 50 Ghana cedis note to ya say okay me na 200 cedis and go for says go the Daily Dispatch and I didn't say we buy Supreme newspaper da obokrata no and amede to aso dia ma na zoom lion for fertilizer yo mokwa ye ho asam ne waje abosuko ba paper ni nyina de bai ya se MPA for so akwa ya doye ama children's home bi e wo tamale e ho nsam e da hanom na afa so ye inok nya akoya so kopiem e wo German North honom dia nya sankitu o mu pia na tikot wonko enkopre mrashe bedwa akunwa ni bi ye ho nsam so e da ha na ya se voter lake ne so yesu so ta fa nkofo pentiandro akra akrata no ba ko di by say ya te kuo bi a wo mo ekwa akohwe no ma save nkofo o sa bia ero na ya se enkwadansia na ya je wonom wo honom ya krata so de aba eti kakra Supreme newspaper de ba ye eno The Chronicle the Bokata and a day same way so abam de babeto so motrozo mate mahamani anisa gwa prekes man mapumuto tizeze bi osa pulele mahwebu ye pa ze mahwebu ye na The Chronicle the Bokata ese ora sabi oso pe chairman dibre no national diama NPP eno ze ye se NPP mpenufo no ana wo ma etu hene si hene no wo munya no mugidi etuma na omuji chemo aduanan 40% no ebeko ediama wo ma ebua maninya power appointment ebekwam wo mo ti ya na mo kai no ma hye no so ena asmoka osofo hwe Ghana yenuane ne yekura yonsem so Agric and Food Minister odumnya for Dr. Afri Yakutu akrase se Ghana yenya bia ba ye fertilizer kase pa be produce agwaman mu se tam ena odan mu se oka de bokate atwa nfuni de atwa no kama
the chronicle the bokrata sanso ena osofo hwe Ghana ye humasua so enso de ababa tudwa se ansa na won be dia tum se obi ayadwuma wie ye Jessica bi hu de amano no World Bank na eche say as no be dia tum se bi obi ayadwuma wie ye Jessica bi mu de amano wa so ya won di ehwe humasua so no jesi wo ma ye bia wie kama agidi bibia tum ansa na wo mo eja sa sika ne mu the chronicle the bokrata the osofo hwe Ghana ye humasua so agi coat kama bone tie nimfoni ebata ho a wo mo di sanse mu yi aba ebinu no. The Daily Searchlight the bokrata no na ye de to so the amount na Upper West asem we si wo no mo na Attorney General akasa wom se die enti na mutimi twa omma de abone nkwa no ma omna mkum Yesu ye eti Attorney General akasa afa ho ya kratai de aba na asabi we so waji aboso sa wasada ha biem oda na enenche hanu wa World Bank for the ababa to job cheso sembi ke komo ke kanso ya se ya kotam sika kakra kabi o makwa Jeffrey World Bank for ya education minister fanesi ase no World Bank for betrechem so training nko so anya de omdi sika de bebanti bibi sa bia enheda ni ho na ase anu wanso na nabi na no so MPP fo ya wo mo sa da ha June 4 for demonstrate han so akoye de wo ho motin eno so eho asam da posifo akasafa se kwom so mo de ayi etuo ne ho ahwan na akoye demonstration gun demonstration ene omanya Ghana ha se ye bi omanya abrabo na o kira nko etuo ni kurawo na ji paw etuo so de ase etimi tuo anytime the Daily Searchlight nso nsamo a wode aba eno no de di twato ne day break ye breaking ni nenso ano pe yampa ene di breaki ana ode nsem bia ba o che se okokoko boda owura bia fa no re ankra wom se papa ni free kokobodo wom free wom pere ni mbahwe ko so mu kwaduma kwado mu hunanim kra na brimbrim abo wom obi kra tumi hu ni keke kra ne nani aka ko oshim ezanzo mu chinu kokoko na eno na day break the bokrata dia ba ese die ntia wom si re ankra mfiri onum no jesu okotokra ten bi na kin kan munsem ankasa we ye na poso zoom line for aban so masene ehusem da ha ena dodo na abrobro so dada eye day break ye breaki ye de asi okay enti na medasi bebre da ubonkrata moboso na atwagu sisi ya no yemfa sedan koma afia ampofoa oni kwaku enin kusibu adum eno mde ma yen empedifo mame na mase ana bibi wo ho na ayi anka de me pa kan say minister o ana sansu MP uko ne potema na kwan na yekota minister ben ayi ona bwa mu akwata entine sen na se ka bibia chem say dibira okuta no ene hu nimdia wone sane manemon so de premium ko krum uko kwa ben ne potema babia onam kwa ben de papa ukuta mutu anakaze utiasrita down sa baby bumping one eye bumping o de wota akokoko ho no mu asem be ba fie se ne wutwi moto de fufa oh dabi that so kon my standard o asphalt say you on so you on am so ko yo amakwata amakwata it does on and that no so be asami man so be sopano oh gidi crowd oh enye hwe politics there na fom kwan nyina politics there okay bia yen so e ba besi ayi advice factory bu anum say yapon ready yakopon anyways yen to aso sima abiasa ebienu ena abo apa anopa no nwotwe eho medofo jimedi agusi awutie ni atudi nse Maakye ewo Ahenkan 93.3 FM ofremi oboba ofori amanfo mepacha obebri afi no adwene ye ne a obetimi de wadwen kire ne de aba 0594841044 wode be fa normal SMS ana se WhatsApp eba ye be kinkan de ama okama na ene no ye kwakobisa nyame nipa yi se abrabo a ye boyi ebia ne nyankopon aka kire me se mewo enkwada mienu no ebia mewo ma mienu mewo baba ko bema baako
a no ye me hyebremu emma a nyankopon abɔ wɔn ɛde wɔn ama me bibi betimi asi osunsun mu ama saa nkwada no ɛwɔ sɛ me wo wɔn no ɔma kodi obi foforo hɔ ama obi foforo nso ma bedi me hɔ sunsun mu ana ebebisa nyame nipa na wakyerɛkyerɛ mu di akyerɛ yɛn abrabɔ ni mu ehintasɛm ɛno no ɛyɛ abrabɔ mu ehintasɛm pa yɛn nya botra nkyerɛkyerɛ mu a wɔnte aseɛ ɛmma nyame ahyɛ sɛ mɛwo wɔn no ɔmutumi sesa ana ɛno ne asɛm a yɛbisa ne nan anɔpa yi yɛn saka nyame nipa a yɛde ne bɛbɔ saa nkɔmɔ no okay nyame nipa atoa yɛn wɔ ahoma no so nti yɛn kɔ ne yɛn kɔbɔ saa nkɔmɔ no a medi kan ɛde ato dwa no yɛne onyame nipa kɛseɛ pa apostle doctor ankasa mede doctor ka ne ho righteous nana yaw inhyira frempɔn ɔno ɛna ɔyɛ kɔfar by the voice of the blood ministries ɛwɔ nkran branches ne dɔɔso bebree ɛnkyɛ yɛn pɔtɛm ha kiribi bɛba ha yɛnkɔ ne nyame nipa ɛnkɔnkɔ bɔ ɛnkɔmɔ nyame diifoɔ wote yɛn kan no pɛ yɛamo akyea mo akɔ ababa yɛn kan fam so mɛgye mo so wadaro ma mpom bɔkɔ deɛ onyame adom nti yɛn ho yɛ paa yɛde awurade ase ɛmbra na ɛnhyɛ da nni ho ntiɛ ma yɛn ɛnna no asesa kakra ɛna aba bɛdi yɛn yi nti yɛsan ba so no yɛbɛbisa abrabɔ mu ahintasɛm yɛbɛdi mu nkɔmɔ kakra ɛnɛ deɛ no a yɛbisa no yɛse ɛnkwadaa nyankopɔn ɛhyɛ da bɔ wɔm ɛma me sɛ mete ha yi ɛbrɛ so na mewo a ɛnkwadaa wei na mewo wɔm ɛtumi sesa wɔ sunsun mu ɛma nkwadaa foforɔ ɛbɛdi me hɔ mɛda wase mɛkyia etiefoɔ nyinaa onyankopɔn nsa ɛnyɛ kɛseɛ ɛma yɛn sunsun mu nimdeɛ ne nyansa ɛne nhumu a ɔde bɛma yɛhu nea a ɔno nyame pɛ sɛ ɔyɛ na ɔgyeɛ ne fa ahodie ɛnyɛ nyame mmadea nyame nhyira mo nso no dwuma paa mo yɛ ɛwɔ Jesus Christ mu amen asɛm a ɔbisa me no ɛyɛ asɛm a ɛmu dɔ na ɛmu yɛ hu paa na nɛteɛ ne sɛ ɛtumi esi paa ɛbɛtumi aba sɛ ɛnkwalaa onyankopɔn ɛde bɛdom sɛ wo nyankopɔn nyansɛn mu no wokura nkwalaa nan asa nkwalaa nan wei no ɛno na nyame ɛde adom sɛ fa wɔn ɔbɛfa wo so de wɔn aba asase yi so na abɛma wo abusua no a wofi mu no ɛne ɔman no a wofi mu no ne wiase nyinaa ayɛ nhyira no saa nkwalaa no yɛtumi ɛfa wɔn sunsun ɛde ma wo bi yɛtumi kora si wɔn kwan yɛtumi kora ku wɔn ama saa nkwalaa no nso wɔntumi mma asase yi so nti sɛ wobisaa me a na ɛyɛ adeɛ a ɛtumi si na nɛteɛ ne sɛ honam sɛ mu no ɛyɛ a yɛbu nneɛma sɛ ɛnyɛ possible but ɛyɛ very very possible hwɛ honam sɛ mu kora no obi tumi kɔ hospital na wakɔwo ɔne obi awo the same day na yafa ebi a wei pɛ bɛrima ana wei wo bɛrima but na ɔpɛ bɛrima no ɛwɔ ɔbaa nanso otumi ne nurses no ɛne doctors no hyehyɛ ho ɛma yɛfa obi ba bɛrima ɛde ma no ɛde ne kɔ fie a onim paa sɛ akwalaa wei ɛnyɛ akwalaa wei na onim sɛ no ana ɛnyɛ akwalaa wei na ɔwoo no nanso otumi gye obi ba bɛrima because ɔpɛ ba bɛrima otumi gye ɛde kɔ fie ɛkɔhwɛ akwalaa no ma akwalaa no nyin ɛma ɔwo akwalaa no akyi because of sɛnea ebi a na bɛrima ɔne ne te ɛyɛ ne kunu no ɛpɛ akwalaa bɛrima na sɛ bɛrima no ebusuafoɔ sɛ ɔnwo akwalaa bɛrima ɛma ne nti no saa nneɛma wetumi si na nɛteɛ ne sɛ ansa na biribi ɛbɛsi wɔ honam fam no na edi kan esi wɔ sunsun mu ɛno nti sɛ honam fam adeɛ bi a esi bia no ɛyɛ adeɛ a edi kan epie wɔ sunsun mu deɛ a na te sɛ sunsun mu no yɛtumi fa nkwalaa si obi yɛ mo sunsun yɛtumi dane ɛmma a wobɛwo de mu obi sunsun mu yɛtumi ɛgye akwalaa ɛda wɔ yɛfunu pɔ nyinsɛ no koraa sɛ akwalaa pɔ dɛm koraa na yɛtumi yi akwalaa no esi obi yɛfunu mu ɛde ne kɔto baabi foforɔ ɛno nti sɛ wobisa me a ɛyɛ adeɛ a ɛtumi si paa nti wadaroma ɛdɛn na ɛbɛsi ansa na saa adeɛ no nso so aba okay na deɛ ne sɛ bible ɛma yɛte aseɛ sɛ ɛberɛ a yɛwo kristo no ne nsoroma ɛpie yɛ ɛno nti akwadaa biara no yɛnya ninsɛ wopɛ adeɛ a ɛdi kan ɛhyɛ ase sɛ ɛda ne ho adi ɛyɛ wo nsoroma the moment a ɛna bi ɛbɛnyinsɛm pɛ na akwadaa ne nsoroma nso asate na ɛso ɛɛbie na ɛso ebie nti da akwala ne bɛtɔ asase so sɛ nyɛɛ pɛ na ne nsoma no so ebie koraa na kyerɛ sɛ nti nsoma no hyɛ ase sɛ ɛso ebie a sunsun mu no ebusua a wofi mu
tumi a wabusianum ahonhom a wabusianum enso enim sa ensoma bi sei eba na ensoma bi aso yehu a yetimi kire ma bo se no wo share Christian ensoma no ohun se ensoma we eye ensoma eye nipa kese ensoma sana ahonhom ani tumi a wabusianum so etimi hu se ensoma we a eye nyi se ya asimasi ana maami we ekura ide sa akwala we okura sebre sei ana se ye ensoma we a eye soronko ebe ye ensoma bi a se ye nsia no kwan a ebetimi abekon pia yen ebetimi abesre yen nyuma bia na nyankopon e de sa kwa no eba abedane sebre bi awabusianum abetisa bi awabusianum ne sanse obronsam so empese ne juma de de yenti no owon krofo wa pa wona ode won ayi adwuma enti se won hu sa de na wotimi kutia o yetimi ku akwala no wo yem ana se yetimi dane akwala no yare fo ana yetimi yi akwala ni su yem e de ko be bi pro sen e be ya wonyuma wo ye wabusianum no ensei na wotimi akoso atenase ate nkrofo wabusianum okay inti me ye owofo me so adwuma e wo se me ye ana me nya nwoye but me hwɛ dim sɛ daache mewo adwuma e wo se me ye sɛ ne be ya me hyebre mu ba no yensesa no ebi ne dan ebi ne sɛ ne di kan no obɛyɛ empaibɔfo ne di kan no e wo sɛ wo yɛ empaibɔfo na ne tie ne sɛ akwala biara a wobɛwo ɛwɔ asase wei so no akwala no edi kan etiase ɛwɔ sunsum ɛwɔ mu enti sɛ wobɛwo 10 o wobɛwo 5 o wobɛwo 6 o wobɛwo 10 o wobɛwo 2 1 o akwala na wobɛwo ɔtiase ɛwɔ mu ɛwɔ sunsum ɛno nti no sɛ woyɛ obi a wopɛ mpaebɔ a ɛyɛ a mpɛn bebree no ɛboa nkwala a wɔwɔ wo mu a daakye wobɛwo mo a wobɛfrɛ mo wo mma na ɔmo nso bɛbɛwo a wobɛfrɛ mo wo nananom a ɔmo nso bɛfrɛ wo nana kanso mo saa nkwala no nyinaa edi kan ɛwɔ wo mu Bible said enam nipa baako so na bɔne ba wi ase saa na enam nipa baako so bɔne ti bɔne ebesi yɛn so na kyerɛ sɛ wo papa ɛbra yɛmfa sɛ wo a wotie mi sɛ meka wo ho asɛm a ɛyɛ wo nana a ɔwo wo papa a sɛ ɔbɛwo wo papa no na kyerɛ sɛ wo sɛ wo papa mu ana papa nso hyɛ wo nana mu nti sɛ wo nana sɛ na ɔsom bosom a na kyerɛ sɛ wo hyɛ wo papa mu na wo papa nso hyɛ wo nana mu na mo nyina na mo som bosom no sunsum sa na teɛ nti sɛ wo nana akɔto bosom a wo nso wo papa nso akɔto bosom no wo nso akɔto bosom no wo nso ma wo bɛwo nso akɔto bosom no ɛno nti sɛ wobɛhu kristo a na sɛ wosasɛ wobɔ mpaeɛ a ana wotumi declare wo stand sɛ me nananom soma bosom a medeɛ menka ho ɛno na ɛma wo mpaebɔ ɛtumi ma ɔgyeɛ ɛtɔ wo yɛfunu mma so na ɛtɔ so mmienu ɛne sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ obi a w'ani ɛbere ɛhyehyɛ onyame asɛm ɛsiane sɛ sɛ wohu onyame asɛm agyina so ɛbɔ mpaeɛ a ɛno nso tumi sɔɔ mu ɛsɔ wo mma mu na ɛtɔ so mmiɛnsa wobɛtumi de oil ɛyɛ anointing oil egu wo nsɛm ataade ato wo yɛfunu so abɔ mpaeɛ woyɛ bɛrima a wobɛtumi de asɔ wo bɛrima mu abɔ mpaeɛ sɛ awurade ɛma a ɛbɛsi ne ho ɛbɛbɛ biara no awurade ma saa ɛma yi ɛnyɛ sei ma wo baabɔ ɛntɔ so woyɛ ɔbaa wobɛtumi de oil no nso ida wode bɛto wo yɛfunu so anaa wosisi akyi na wo nso woabɔ mpaeɛ aka saa asɛm no akyerɛ awurade na awurade a ɔyɛ mpaebɔ tiefo a onim mpaebɔ mu nsɛm na ɔfa mpaebɔ so tie ne ma ɛgye ne ma no awurade bɛkasa ama ɛberɛ a wobɛwɔ no na woawo akwala a onyame ahyehyɛ sɛ wobɛwɔ ne pɛpɛɛpɛ enti na kyerɛ sɛ mepɛ sɛ mehyɛ berɛ mu ma no me nsa ka wɔ mu a adwuma wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ me ankasa mete aseɛ sɛ meyɛ na ɛno no ɛwɔ sɛ mehyɛ adwuma no yɛ na bere bɛn na ɛwɔ sɛ mehyɛ aseɛ esi mmra yɛmfa nsɛ deɛ a wowo da nti esi mmra wotie mi a ɛnɛ wate n'ani na wate onyame ka yi ɛwɔ sɛ wohyɛ aseɛ wo nso a woawo dadaada nso wo nso wo nkyɛ akyiɛ wo nso wobɛtumi de wo mma wobɛtumi de wo nsa wobɛtumi de ɛho agu wo nsɛm ɛde ato yɛfunu so aka nyankopɔn sɛ yɛfunu mu mma bi a mawowɔ mo bebrɛ mu wɔ bi ɛbɛyɛ adwuma anaasɛ wobɛtumi afa mfoni nwoma pictures na ɔde ato hɔ na ɔde oil asɔ so abɔ mpaeɛ ɛno nso bɛyɛ adwuma anaa wobɛtumi afa wo mma ntaareɛ na ɔde ato hɔ na wabɔ mpaeɛ gu so ɛno nso bɛyɛ adwuma anaa wobɛtumi akɔ asɔre fie na wode wo mma din akɔto nyame afɔrebuka so abɔ mo so afɔdeɛ sɛ awurade mebɔ me mma ne mansie ɛso afɔdeɛ ɛwɔ afɔrebuka nti sɛ awurade sɔ me mma mu na gye me mma ɛfiri saa adeɛ wɔ mu hyɛw ɛno nso woyɛ a ɛno nso ɛbɛtumi aboa wo obi message ɔde aba sisi ya na ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ nkwadaa no wanya awowɔ mu awie onim sɛ ɛyɛ ne hyɛbrɛ mu ma no na ɔwowɔ mu no sɛ ɛyɛ deɛ yɛsesa no no ɛno no sa no bɛyɛ dan hunu okay
akwala bi a yɛwo na so nipa bi ɔba asase so bi ekura hyɛbrɛ beebi a deda meka sɛ asɛm na ɛwɔ na kata ɛyɛ hyɛbea onyame wahyehyɛ biribiara na ɔwɔ bea a ɔde obiara ahyɛ nti yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ journalist yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ asɔfoɔ yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ police yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ lawyers yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ doctors nti no obiara wɔ bea a onyame de n'ahyɛ obiara wɔ bea a onyame de n'ahyɛ now ɛno ne yɛfrɛ no hyɛbrɛ anaasɛ hyɛbea now saa hyɛbea no a onyankopɔn ɛde akwala n'ahyɛ no sɛ ɛntumi mma sɛ onyankopɔn ɛde obi ɛɛbɛ wiase a onyame ɛni ti mpɔpa bi ɛma onipa ko no ɛno nti no yɛteɛ ne sɛ yɛwɔ yɛne ti onyankopɔn de ɛdiyie ɛho hyira adom nkurɔfoɔ bi te sɛ yɛn mo ɛne mpanyinfoɔ bi a wɔyɛ man Ghana mu a sɛ wopɛ sɛ wohu ɔba no wo mma no hyɛbrɛ a wobɛtumi dɔ mo din anaa mo mfoni anaa wode nkwala no akɛsɛ akɔ ama yɛabɔ mpaeɛ ɛbisa nyankopɔn sɛ akwala wei ɛdeɛn paa na wode ne baa sɛ ɔmbɛyɛ anaa wo ɔwofoɔ no ankasa no wo maame no anaa papa no ankasa no wankasa bɛtumi fa bɔ mpaeɛ bisa nyankopɔn sɛ awurade mebɛyi ebi akwala na so wodi ebi akwala ne tietie o ebi akwala na ho ebi akwala ne yedi ebi osia ade ana so mpa bisia ebi opesku na opesku se ne tie biara ha wo no se ne papa mu se ne boni mu ukwa awurade ne mu nko awo mpa ebo mu a awurade be kasa ebe kira wo se akwala we sei notie we die me na me de ne baaye we die sei se empo ne dem se empo ya dani akwala ne shebre akwala na awurade wo tumi se wo tumi sandanya akwala no ma Emma Fedia, obey your dear, or a man by your dear with soon. Now, my main cousin will insist to say, oh, your bar, now what I had that. As soon as I said, wow, I will soon more. And I will die in put us so that's a wow. And now you're there, now that's so that I said, wow. That and Kolana, I was a Ankawu, I was Munam Femuno. Ọmọ na wo ọmọ sunsun no enu ti sɛ wa woni ambre ambo paye na sa sunsun kwala no enwu a wonam tem ko da wu kwala e bi mo nko a is it utimi wu kwala ye demons utimi wu kwala ye demons yeah utimi wu demons pa ba sa ti so atete nko a on betete wo sa because sunsun no ya yi wu kwala e mana wa sa wo mo no ya ma wa wo mo nyina gu sunsun nti nkwala pa ni nyina wawo mo gusunsun nti nya wo nya ye nyina ye nya sa ho bone no e dia tu ye kunu dia ma wo because o da na sa wo suda na so bi no wo da sunsun wuti no wo ta obi o ta suda ya wawo bia no o yo bi o ta ta wo da ye mu o yo bi o ta suda ya obi ne da nti sa bo so na ne wo da se be ye na ne wo da wunyi nsen o ta suda ya na so bi no wo da o betuma suda no wanyi so betuma suda na wawo sa da ye we atoato so which means that enkwala pa na me de ma no and we are jomo nyina gu sunsun eno nti se e ba ne sa ye de foforo and the raw ye funu na the foforo ni raw ye funu a be ye to me and the raw ye funu ahomboni to me and the raw ye funu udi agora wo ga wo kwala atete pa atete on be tete ma wo be abra wo nso ye nyame pa ma mi sawo nia etwato kra e bia na me ma no minim se omoye ne nyame de ma mio se enye omo ne nyame de ma mio mabɔ mpaye ama nyame adom bibia ekoso metimi nso san bɔ mpaye asre se yetimi dane hyebre ne wosunsum de a me nso metumi asesa obi de ama me ma ewo nyankopɔn mu de men kata obetima je obi hyebre de ama wo ma but ewo sunsum wiase ahombɔ ne timi yes ade no yetimi ahombɔni etimi yi obi adwen ede mo obi ahombɔni etimi yi obi animunyam ede mo obi ahombɔni etimi yi obi aware ede mo obi ahombɔni eti ade biara eye obi dia ahombɔni timi je enu nti ana yebɔ mpae sɛ ya ade bia ya fefi ensem bible sɛ obunsam okonfon de obae sɛ obewia na wekum na wasɛe nti bunsam timi wia otimi kum ana otimi sɛe nti yetimi wia wanimunyam de mo obi etimi wia wawade de mo obi etimi wia usika de mo obi eye pepepe etimi sipa but nyankopɔn mu de wontimi mbɔ mpae sɛ nyame ɛmfa wa adwen na wo no ɛmfa ma me na mo metina bɔ mpae sɛ Awurade ɛndu me nyansa sɛ na wado mo no bɛdo me nti bible sɛ so bi ni nyansa na so hia nyansa ɔmbɔ mpae mi sɛ Awurade a ɔde makwa nti sɛ me hia bibi na sɛ ebia me hu sɛ wo nyame ahyira wo metimi abɔ mpae sɛ Awurade sɛ na wo hyira papa yi hyira me saa Awurade betimi hyira me but
nyankopɔn ɛmfa nso nsɛm ɛmfa ma no ɔbɛma me foforɔ a ɛbɛtumi ama ma yɛ adwuma sɛ sɛ na woyɛ adwuma no ba sunsum deɛ ahombɔne deɛ wɔnyɛ ne saa ɔmo deɛ yɛkura wɔ no ana wɔbɛsɛ fi nsɛm. Okay. All right. Enti nia ebe ne se ye de enade no nso de besi ha. Ba me nim se wo be pese wo de asem ba ko mienu bi be ka ho ansa na ye de asi a na nyame yadom ana wotwe se ne yato aso. Bible said Jeremiah chapter number 18. Jeremiah chapter number 11 and the verse 18 and 19. Bible said na Jeremiah said na me nim se wa dwen no adwenbone esusu ebone etia me. Se moma yense bia no ene naba no na yentwa ne din so enti atasfo asase so obi dia o temi bia me pese o tia se we dapade kese pra wa asase so enye asase a wo beto we dapade kese pra wa asase so enye dan a wo besisi we dapade kese pra wa asase so enye akontu a wo betu enye school a wo beko ana enye bibi biara enye Kristo a wo behu ene emma Kristo ede be ma wo e dapade kese a onipa da se ni bia e wo se wo na wonsa operation wonsa beka ene se wo behu Kristo na fei so emma onyankopon edebema wo enu nti hye obi etie nia mema nipa kono be hye nkran se asem ya ye di tu jo ya bobo hu ewo miritia wenwi emma nipa kono fe ndi agro de bia wo ma wo bia bompa ya ma wo ma esan se wo ma ye yi a wo ena no wo eja no wo so wo be die me ma me sabe wonya ba bi eko se me ma me wo ye no ana wantiti ye yi aka me ma me wo ye na kenechi be basa obi ma me ewu na so wenya obi o medina na chi aye na eyi anasa akra na chi amano e da kwade aye pre nyina wana munti na ye pre emmanti na ye pre ye ma ye ba ya wo munti na ye pre da kwade en ti se wa ma woni anko wo ma ho a nya ba pre nyina nkrofo foforo ale ba beti sako en ti mesere se awofo eja no ene enanom obia ema nani enko ne ma ho e san se ye pew na ye nyawo wo yo ba ne ye pew na ye nyawo ne ye pew kunu nyana wo ma so ne beba we are bear man here tell na ye nya o ye tell you na ye nya na wo ma so ne beba enu ti na emplem bebre no sha asofo ma bebre etaye aforden e san say aya na emplem bebre na asofo eni e won krofo eni o ma so but ye kata ye ma de aya na ye ni entan ko ye ma ho na mesre onyankopon say obi biara ene otie ye no onyame tumi ne na ho de ensa ne wo ne so se wo ba bi e wo ba bia ne sebre ya dane na onyame tumi enji akwa ne sebre e ma no adie biara ne wo ma e die semiti na atum ne wo siremu adi yesu moda e kata pa e kwa hudie e ma akwale biara enna biara o temi eda biara o temi akwale biara o temi awu hu wano e wa abrabo mo mpa ko ni se erade enna e die so e wo ni tubi na ho di mo na onfa ne sa encounter wa die biara ye kum na ya se erade pleasure no erade ti wa de ma e wo Jesus Christ ni mo erade fa o ye emre ne ma Amen. Nyame nipa nyame onhyira papa pa nyame yadom ana wotwe se ne yebesana ba na abrabom ahintasem ne ye wo ho no nso yesua. Na me nhyira mo. Yene apostle righteous nana yaw inhyira frempon ono ene kofare bae edema the voice of the blood ministries eno no won kran ne nkrabata ebi wo Spintes ebi e wo Teshi Nungwa estate West Hills Mall na amasaman edoso ne nkrabata ne doso kakra metumi na mabobɔ so de amawo no enti yakwa kosua ade enso kakra yeye ho aduro honam mu fam na yeye ho aduro nso honhom mu fam na fe yeye ho aduro emotionally enso na yeye ho aduro maache unya wo baabia ya yesunsu mu de yedika ye honam mu de kakra a no ye kyerɛkyerɛ yadwen a yewie ya be sunsu mu de kakra afi ye se ba be ye bambo ye security ye bebo ye ba be ye no so ho adwuma kakra unsa na nsa ba bia be fa bia ye se terrorist ase omo ya invade Ghana ebinum kra kyerɛ se bebiri no akra wo Ghana ha already omo ware ye yerenom omo ware ye nua ma ne mema omo ware wo Ghana ha ye no omo ne te ha Adinti ama national security almost so at the campaign biaba. Almost if you see something, you say something. Mota etie ni a me my launches our campaign wa ha no kra da ansa no mo babeka. Maka so say if uhunu bibi wo mpotem ho no mo na e so stranger. Enka wanu ntum. Ka bibi kire wadwene fa ho. So ati ase ye Ghana fo no. Ye pasem sura asem. Enanu ya odan ha
yes traffic light machine na ye di controller na esi ho no enipa de sani tete ho pa makwabena ne aba be fa kɔ onko kan ya ye no eyira wie ya ye ba beka ho asem ansa na omo ete wo no sa brantie ne mi hunu no madam moma yehu bibi a yenka bibi bambo ewo wo awo nsem so atiase obi beba wo ho ban ente se wo ankasa wo bo wo ho ban into we must be very careful about our personal security and afi yen environs no so security no ohunu bibi na eye so strange unhu bi da bisa ho asem I don't know say training na mimi nya ne dia training na mimi nya no bia me huru bia me bisa ho asem okay nti we no oye dem ha bisa question and I believe say training na mimi nya na ma bisa questions na no na aboa yen ne so ati ase uhunu bibi anko anu ntum enya mfa mankrofo bi say question ne de we mu na wo so mu bisa me de da bi o me de me mpem ho asem o me nkoka o na ho na nka bra ho na nka madam one kan mote ho no mo na akronfo abeto ahyem so o be biri mo if you see something you say something enti enen so ye bambo ho nkomo ye bedi makato say maache no o predict enye yie o predict maache ne say na o mabadi o mo be ye nie ni o mo be ye nie enye yie de bia ye mankrofo ensa esifem san say o mo e plan hyehya o mo be ba ha no mo no na yen ya chichire ni ato atwene dasbin mu ni afa foforo ni ade aye adwuma ye unpredictable unpredictable so ati ase o predict ye yi de bia nkrofo nsa si fom da enti enen so ye bebo nkomo de afa ye bambo nsem ho police commander a wo achim odan ene ne mpotem ha no mo obekan ho na yabo bambo emu enkomo kakra if you see something you say something. I know about bitters ne capsules so say wabontin o. Onti ye. Ene pakunya tena so na memo amane. I know about bitters ne capsules no dwuma edie nie. Say ye wusisi ne wo ya. Ade to fom na wo fa o tiamu ma brono so fo obi ahu ni se bibia to fom a wo tam. Say nyame ya wadom na okokose ya ne so a obi a bete won kan den koko. O tiamu a papa ba kwa binim no di sa koko ya ka ho asem no wantie na de bia wo se de open na be ya owuo na be wuo ne nso ya be di wo mo ano heba bites ne ba yi koko nkum nipa na nsen sisiyade entiti nipa biom enam nyare wa ahodo eno so entiti nipa akona wunya ma wo yere ne wukunu aya na nsesem tro eno achi nso empamu adabridwo eno so ya chechira to atwene akire ho akoma ebo pedipedi wase makoma ye me ya makoma ya de na ba utiri nkwa se wanya dwapade kese yati sei ye yi ni nyina firi ho eno achi nso so wanumu ato obayi bebu mfrumpadi ahim no okobe nkunko nifa obayi aduane ne tenkom wodo nsa wo mu saa no apia si nchen e wo se wo ye bo wanumu ato ntimi nye bo so ade ase enu nti ye kanfo ano heba bites ne capsules no e de ama oba okwa fichire obi ate won ka se kotokofo aba park so wo be pene saa se de awo aka won no me kanfo ano heba bites ne capsules no de ama wo ebe yi ni nyina firi ho yade no a ekoso ni padua ni mu ama modin no na no nkire se ye nya ho adwuma yade no se ye yade nko ade a ye ho adwuma ye so ni mu so yade ne panchi saa ye twe na se popra se kadi bodamfo no ne akoto na to atwe ne baabi na fe ya mo ayaresa ano heba bites ne capsules e ya ano heba ene de sendru nyina de aba me no kasa yi okọ achim odan EK Asimim drugstore a ne doso promo no egu ho zangu ho a obehu ne yen baabi a ye ton abibiduro pika okọ awonsa ebeka bi sansa no heba bites no ene ne capsules no e ya bibiduro pika emframa mfa so at as here 0541210227 0541210227 eno ne number of abusuafo beje so ne nkomo aka nyina da yetimi edi Akim State Senior High School se men kan kire wa no pay say school na ya ati wani so no mema ne nti wani so ba bia computer na sesa oba na to atwene no ama school no ya ati wani so ene lord fair also wo fa ha no a yesi hey also fa ha yesi hey okọ kampanimfo no se wo hwe no wa bra park o ka si wona nante
saa ɔhaw no yɛmpɛ sɛ wobɛkom ɛno nti ne yɛkamfo Akim State Senior High School di ama wo ɛwɔ yɛn akyire ha yia ɛwɔ ha yia kotoku ba hema ne fie ne kwan so hɔ wobɛhunu Akim State Senior High School ɛwɔ hɔ emprempren ya me no kasa die 2022-2023 academic year biometric registration May June wasi koso dika sanso na of there ke bia no wadika kwotwe nso hwe ni bi anko yie opese oyɛ touches bi ɛno nso so obetumi aba bɛyɛ wɔ hɔ no mo ɛno yɛ friend of deck oba no aba bɛtwerɛ ne kama General Arts, Business, Home Economics, Visual Arts, General Science, Technical yɛ kyerɛ ni nyina bi ɛwɔ yɛn hɔ no mo a boarding house ultra modern pa environment near conducive serene for adesua nkrodo so ne impruka so ne impruka school bi ankrofo bi ko impruka omoma kwan na omo ba fie sa na awofo na no dam aden kwala ne di impruka free school mu ba fie me pa chawo oba Akim State Senior High impruka ne kwala ne kra ni ma de kode sanse bi ni ho fa oba ne bra ho no omra mesua de ne wontwa your computer lab papa bi visual art studio no nso eye suudwe waafo ani bra behwa de food lab nso ayede eye practicals no nso ejina ne na so papa se pimi sanso na ye science lab no eno de emu odin sa hyewe nimpa no me kanfo e de ama fa aba ne bra kasa tenten toponko ne me ka kosie nyina se fa aba ne bra no mesua de ntwa na mfa so mra so mfa ma wo number ni nie 0556 409040 0556 409040 and a 0207 163787 eno ne number wo be frɛ na enchirimu bi aka no ye dwam e de akyerɛ wo Akim State Senior High School ya hotedin ye se hard learning easy passing eno achi nso akuafo yi muntie yi Jakwako Enterprise amakuayo se sei ayemremre kra emprempren ya ye kasa idie se wo makuayo no eye den de mawa na ye wa na wo pasem sanse Jakwako Enterprise wa ma se eye kuayo no aya abode ode manual seed planter machine dia ba enti se nkate na wukodua aburo na wukodua beans na wukodua mo ana tomatoes mako na wukodua enkonkoso sekan mu nkodua ma wonsem nyina nsi ncheche ene mrantie no ayaba no oba besia wonsem asi cheche ayempew be ma wonsem asi cheche ayempew ensem asi cheche to nsem a na esoro beka kwada ho aba ya nye wokura ofie ho Jakwako Enterprise se bra beto ne manual seed planter machine bi nefa kodi sa adwuma ni nyina da ebia na emufuo na wo nso so oye kane no ananka udua mo no anu akoso ankola na kogu afuo nim no omo de medi mo no atwam sanse ye the rice protector net e de aba eno an so de be sem mo ne so akire din ewo nso a ye san so e wo motorized rice harvester machine wo ho aye no so ye de etwa mo no ye wo fertilizer asroto ne adigu koko so ne adidu egu no baya hodo aka nyina so ye obi wo yen ho ye san so wo ntuta hodo ni bi enti se bia pese obeto seedlings ni bi na ukodua ye wo maku aba ntosi de enkuruma ebro ena jene ye oni nyina bi ye wo sekan ye de do brantan ye obi wo ho ema adade no so ye obi wo ho eno achi nsu kurokura wo be hyede akwafuom ema niam bi ntwetwetwa wo nan ho eno so ye wo bi fidie kafo ye digu no baye so no eno so ye wo bi o ebo ne da fam se etim tie new edubiase ye wo commercial bank wo mo dan no first stop ho a sanso na adansi fumso so Islamic mosque no ye na edi animhwe asen da man ye ne agric office na edi animhwe adansi asokwa ade mra obo ase kwantempo ne so praise be asori no ye ne wo mo na edi animhwe kaswa new market ye wo Coca-Cola kwan no eso eya no afren 0243 35 55 25 0243 33 55 25 and a 0272 736003 0272 736003 eno number be free Jakwako Enterprise ni ajo so afi ni krakra mu no Unisem Cement Ghana omo ba ye edan emfuro omo ba ye cement enkeki obi sima to cement yegu ho ebere so seme kofa na ni nyina keki en prempren ya me ne wokasa de se uda so kasa asem ni bia na wo ankasa unya nhunu adepa
na memblemu sansa na wonya ntie radio papa akire ho na wutie no omo nunu omo ho ana omo asere omo nka bibi papa bi aho omo keka nipa tiribom afei na wutie radio nti afei na ye ton ade pade ama wo tie ha Unisem Semen Ghana semen kan kire wo pen anopai sese opese wusi dan opese wusi ko kanyame ani opese cement ye beboa wo na dan ni mfurofuro a Unisem Semen Ghana wo mo cement na mekanfo ama wo ye opepa mu de ne oroba mu de na oba samchi enterprise ya sheda afa adwumayefo a yetuo mo ka dwuma omudi ni poten pa ne se omo mankrofo akwankire enti wo ba ye ne obesi nkonwa madam cement no opedo do sen no akire yen adwuma be na ade koye oye bia me de koka fom me de koka dan ho me de koto eye brekese me de koye wi wo kirekire ni nyina wi a chose okay enya madam wo behia wi cement ni so behia dodo sei ma we no ma dodo sei na nkom ye be ye sa kwankire ni nyina akire ho kwa wo monye omuni adaje mpo so ade ase but wo ba yen ha no mo Samchi Enterprise wa abotire be kirekire sa nyama nyina wo ye mesi ni oto cement no bags no aduonum ni akire aye wa chede kama ye de be ma wo ebia na wutie me nso pese obe tu cement ni bi ekọ umpotem ho na akokoton na ya friend 583190 eno ni number be frɛ na yatumi agye so enkomo aka nyina na yatumi ahwɛ mu edi medofo ba bia yaduro no ubenya abotra ma me wa ho na mabu kɔfo me ba yede de aka nyina e de beto ato so mema remfi sɛ ne nso ye beto nkra ene ya woda tiwe ma yen ye ba sisi ya Admission. Ahenkan State Senior High School. Yasha see a yasan AJ afofro. Wana wawie JHS. Okwa SHS. Ya bie ya pro ato ho. Ya courses ahodo. Ya business, general arts, home economics, visual arts, pure science and technical. Netie. Ya science so our boarding facilities. Ya wa special room. Ana enuania eye papa. Ya wa laboratory, visual arts studio, food lab. Ya science so our modern computer lab. Tidiai na ope. Sa opasa wotro remedials nso a. Ye de obafa nkyerɛkyerɛ mu bosom sia pɛ. Na nkɔtwerɛ wasi na wobɛtwa ne prɛkɔpɛ. Ye wo teachers fo a wɔn ni mu ade na wɔn kyerɛ ade a wɔn ho etwa. Awofo ɛne ahwɛfo a momma antumi antwa wasi. Sane tie bia ma anwe ho fa ne bra. Ye bɛma na twa ne prɛkɔpɛ. Na ka ne hu sɛ ye gusu a ye gye afoforo a wɔn ɛba form y. Ahenkan State Senior High School. Ye wɔ Ahenkan Oda ye bɛn Ahenkan Oda Ohima na himfie ne pɛ. Ubetimi afrɛ yɛn 0556 409040 anase 0207 163787. Ahenkan State Senior High School, the greatest in the East. Ahenkan State Senior High School, hard learning, easy passing. Se open mobile phone papa enkwato ayusudia nanu ane big sound phones jawa original phones bia awa yasoye ani bono so afuye papa se open Infinix phones, Samsung phone, Tecno, Motorola, Nokia phones, iPhones bia no pomodi na bra yasoye na bra betu bi koton afa ye swapping so mobile phone open so se sound near mouth fofra obape ye betu bia mouth fofra no yisu afa ye laptops na bi o ye sato to laptops afa mobile phone no so enya ho how bia pomodi na fabla big sound phones na fa ye momo de repair mount on the fuck I say to football phones no so ni bo afuye papa any laptops ya repair any sound tone baby abe wo ye chikwa no e offer JB abrosa kese nim e burger fish or wo betumi afre 0249 653780 na 0248720049 big sound phone mobile phone and laptops papa ejosu what else I be there one. Hello. Uofa, Mekot Health College, Auma Miko Yenti. And me your medicine counter assistant. Many a GE. Ampo, Sawu Pesa we your medicine counter assistant dear. And ya na Mekot Health College, Ana Obeko, we your medicine counter assistant certificate program. Ya ye reschooling suma 1 year where we MCA. Nanswani Pharmacy Council certificate. Na dia ma one dance on the say. Pharmacy Council Ghana aji 1 year tum. Na ye ma free IT training so eka home. Admission gusua ekoso. Ya
Enti ma Ahenkan forms ye were 2 campuses. Aguna Swedro ye were da kwan so. Kasuan so ye were Congo Villa e were New Market Bodriase kwan so. Wubenya forms ni bi e were campus mienu yi nyina. Anase Mekot Pharmacy shops ahodo e were Ghana fanan ba bia. Ni ye 2 campuses ni nyina nso e were hostel wo ho. Enti uni ha ukra. Na se wo pe enrupa nso dia. Ene na ko Mekot Pharmacy e ho na wubenya nupa. Ghana ene amono ne de. Fre 0592 522 111 ana 0244 640975. Mekot Health College, you say health knowledge is life's wealth. Ago Odanin important way. Munya sunami won sempebi de mamo. 2A baby diapers na munim etso de bomo mano. Say die yasesa ni din abeye next baby diapers. Na winim yasa shemu kina ama ekwo nanimu jie. Esan cotton dodo edi ramunti no. O the next baby diapers ebo wo ba. Ojo so sign to home for. Ensan se bia entingu ne to ho. Won sum fan hawo. Oba ne yeso comfortable. Etuko chroma sensuo. Cotton next baby diapers. Fabe boba no. Na ne ho beto ni safe form. Obenya next baby diapers. Ewo be bia. Ope dodo afre 0500285000. Na monsha nensuo. Ema mubu monsanso. Ye wo next sanitary pad. Ede mamo. Next baby diapers. Ema mo fra hot so mo. Hey. FDA. After sa edwedi nkrato imo. Ajia to mu say eje. Hey, ODI Electronics. Mama ye say mu woniama papa. Wow! Ne nyoma ben ne edi eni ehuntia. Ye ni agye sa no. Refrigerators, deep freezers, beautiful irons, microwaves, blenders, gas cookers, kettles, rice cookers, that's right. TV, washing machines, and anyama hodra you use to fie ni na. That's dramatic. Seeing is believing. Where do you need to ma? Ye ni nyaw. Chese ope home appliances. Edi abodwuma efie ni bebia. ODI Electronics ena abeko anameboa. Aine. Wodi ye frenya wa homa show for ye so 0550 900 600 0550 900 600. Adishmama na die dekra ni say emfa oni bebia wo. Wodi anso be frɛ 0550 900 600. Bebia obia no e be deliver edi amount. ODI Electronics yaba say ye TV, fridge, gas cooker, kettle, anase microwave. Adie bi e me fie ye de na ho so ye de no. Ye woni say chapo ho. O frɛn ye be cho kwan be fo so benya ode. ODI Electronics. Ye no ye delivery eko be bia. Hey! Agwazi jade ujafo ena ne car engine ewuo ya esi wodro so fitting shop wo no bra enyo ne kanfu si horse engine oil man no oge na ne kyerɛ PSA bra me na masam no akrabato yakasa se horse engine oil no ene wo special additive ehuru engine mu emane che me dwun ho wonte na via de akra ene me ne eka ba fie na me fa the whole world open quality engine oil horse ene wo so say private cars taxis commercial and heavy duty trucks enuti no me kanfo horse 15W40 and 20W50 ama drivers ene ka wona fo nyina afi motorbike aboboya ena pragiafo no mumu de mu hia eye horse special 40 eno ena riders any mechanics e wo se mo use you unua no kure wo mni say horse product ena ye papa ani bonso e wo form semi frimu fia e free na kro horse engine oil nko na begu me car engine mu ene free horse for 0244 577 559 and 0240 800 007 horse products enua Adwumayfo me mamo ayiko ya na former we master me wa ha na nanu cement me kotoma mo se mo fanya adwuma no sai na former uhu cement no oh master wunim ade papa that's right unisam cement okofa ba ye no se wo to house so se wo gba price no se wo twa blocks so se wo to blocks so ama ye adwuma ye mbre unisam cement that's dramatic so we ye mason we ye labourer we ye foreman na so pesa wa adwuma ye fe ya kono na gina painting dia that is the product unisam cement your
yɛwɔ bottom ɛna pepa mu die na sɛ obi pɛ cement papapa sɛ ya ɛhemfa no obɛnya bi ato sɛ wopɛ unisem cement bi atɔ ɛwɔ akyem dane ne mpatam ha wobɛkɔ some cheese enterprise yɛwɔ amantra yɛne Dukes filling station ɛna di nhwɛne mu frɛ yɛn 0243 583 190 ɛna 0540 659 865 sɛ woyɛ mason anaa foreman na wode enipa bɛtɔ cement baburu 50 bags nso a yɛkyɛw adeɛ free some cheese enterprise ɛna di aba akyem dan amantra yɛne Dukes filling station ɛdi nhwɛne mu Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM se watu asum meda se woda so a wutie yen aha eya Ahenkan 93.3 FM dwumadi enso agusu a wutie no ne din de Maakye me ofre me obuoba ofori amanfo na enam yadwuma penti edin a aba beka ho no adoso yesi ye hene bebre ebinom hia yan omofra commander general ebinom so fra yan ensuroja ena anu yi a omohwe adwuma ye ya omo se asa ne wo ba ye na umfiri kotoku na nso so kotoku mpuntuo eda wakoma so na te se duru anopa se yi a ma bia temdin na obi etie wo na okra kotoku asem with passion no me emfra kotoku meyo yensi usa ahene no ejeja ye ni mpanifo kwadwendwen ho ade hu so eyade pa ene age atum ti bi mu se kotoku meya anope yeda so esinkonwa kese mu a ye di dwuma no ede amamo ene eye ya woda na mo amotai tie ndwumadie hu se ebre bi atwam na ya woda bia ye ne aposifo ewo ye mpotem ha ebo nkomo ye pini yachi kakra na yesi se aboa ne bepem a okonachi so na enya so okonachi sa akeke okonachi akogye ahoden foforo na oba ode abisiu enti yakoya yaba police diary anopei yasan ede ebremo yani police commander a owo ye mpotem ha no mo police commander yi ba ye wabɔ adwuma nti dodo no ase na adwuma so ani chief supo owa ha no mo nti ani chief superintendent Daniel Kwabena amwako saa so na CID opani a oka ne ho Ira Intifol enso so ewa ha no mo chief minia all correct sir no mistake minia mpacho apombo ko de boko minia yeshia ya che kakra esan enyemene bi si village ntino e papa wi no nyema ntino se kofi kototo nyema sa na oye yi oda afonso be jam fefe ewie ni amba sabi baby a echichira boa no ehwa ne sane no nti o se sababak na police dere na ayadwuma sa sanete sa Yewra Intifo apombo ko de nyame adom boko na so nyame adom huna me ho wache me wo ho pa e ba cho se o mo ho nso bibia dadin de nyame adom boko yegusun kakra nkra de de radi ase okay enti chief we de dia ye nyina yenim se ye nim sem ansa ne beba na de ne so eye lunch na national security dia ba o say if you see something you say something wadaroma eden potino mo pese o mo kire yam pese mo kire na se enyema ekoso batini achiwe batina we yesi batini ekumwe ni akwento no se yina ye dane ho security men na de obehu bia no sabi oma a police fo asote yam mpanifo asote na namo a wasi tufa no ye tua fa ho na se yesini kwan mmasa ne manema no entu enkoso bio like terrorism and nasibibri nene nyan ne de baye enti sare we busan be gunu hana eti asraba ni aba discuss into details okay ni what is called terrorism okay and then manema hu amde hye nipa mu ye kum nipa amamfa om ho ni hu de baye no sisi ade okay ene na wadawro ma sede ya na ye no ye beti asim na ene no ba bi amde ye fa no ma kirikiri mu kama e de akire ye nti ye be sha se free Yewra Intifo horon ene kura de Intifo na be adwuma nyina Intifo be nyina ba nche o be adwuma nyina na ma support my side by side ye kwa no sa na be ene na eja Intifo ye ntie we me da se de ka mechia otiefo nyina na
yaka kyerɛ sɛ nyame hyira wɔn sɛ da biara nso ɔmo gyebre ɛtie yɛn sɛnea wode nka busa question a busa na ɛne discussion nam sɛ yɛbaa yɛ akyɛ nti ɛnɛ no yɛyɛ sɛ nka yɛbɛma kwan na amatiefoɔ no abusa yɛ questions bi a ɔmo hwɛ a ɛha ɔmo na sɛ ahono yie papa bi a ɛwɔ biara nso yɛtumi de ama ɔmo na question na ubusa mfiti aseɛ no if you see something say something no ɛne deɛ ne baa no deɛ de ba ɛyɛ security tips sɛnea yɛbɛtumi aboa yɛn yɛ bambɔ nti wohwɛ if you see something say something na ɔmo ka na yɛka bambɔ no sɛ yɛgya to bambɔfoɔ nso nko a ɛntumi nyɛ yie agye sɛ mene mmienu nyinaa no yɛboa sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ama yɛ bambɔ no adi mu ɛnɛ wohwɛ amaman a ɛbɛn yɛn ne adeɛ a nyama bebree ɛkɔ so but de bia na ayɛ de nyame ase sɛ Ghana deɛ saa ahoɔden no ɔde ama yɛn ɛma brene abrenya sɛ mpo sɛ ɔmo plane a yɛtumi ho ne ntɛm esi ano na ne nyinaa no bɛtumi adi mu a agye sɛ mene mmienu a yɛwɔ ɔman no mu no yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛboa nipa bebree ɛpa asɛm nso esura asɛm bibi obi wɔ hɔ na sɛ ohu bibi ɛwɔ ne mpatam nyoma bi a is unusual ɛnya ade biara no esi na sɛ ɛkɔ so a na wɔyi n'ani ne wɔgya ne saa no ɛno saa no sɛ wogya ne saa ɛho nsunsuansoɔ ɛbɛtumi aba yɛ so ɛna na mewɔ baabi a mete ɛna na nkɔɔfoɔ mmienu bi ɛɛpɛ dan because of ɛntimi mbɔ ɔman a ɔmo fi so me ɔmo de ɔno busa sɛ ɔmo so mpɛ dan me gye bere ɛtwe ɔmo bɛn me ho busa ɔmo kwan bɛn na mo fa so a mo du ha ne adeɛ because wohwɛ ɔmo tebea no sɛ ne ɛte a wontumi ngya ɔmo saa sɛ ɔmo nkɔ but ɔmo kasa mu no kyerɛkyerɛm kyerɛ sɛ tumi sɛ ɔmo abɛdi mmere kakra ɛwɔ ha biribi saa no ɛtumi boa sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ nipa no koraa mpo de adwen bɔne bi na ɛbɛpɛ mantem bi mu atena wobɛtumi ahu na wɔtumi ayi polisifoɔ asotire ɛnyɛ baabiara na polisifoɔ yɛwɔ na mmom sɛ yɛn nyinaa boaboa na sɛ deɛ wohu no wobɛka kyerɛ yɛn a yɛn nso yɛbɛtua na mmɔpapa na bambɔ bi a ɛsɛ fata nso no yɛtumi de ama na woda a wasom adwo nti saa yi na aba no ɛyɛ ade a ɛho hia paa if you see something say something ɛnyɛ biribiara na wohu a wobɛka sɛ wobɛ oni agu so biribi wɔ no ma at least you need to be a little bit inquisitive nyama bi wɔ no ma sɛ woyɛ sɛ wopɛ asɛm kakra na mmom wogu so a wɔyɛ ne saa no ɛboa yɛn ɛbɛtumi akɔ bie biribi so ama atumi because biribi si mantam na sɛ polisifoɔ ba a yɛba first of all yɛtumi bɛgada intelligence na yɛgada no yɛ ankorankora ɛte hɔ nom no yɛbusabusa mo sɛ bi police ɛnyɛ magic nipa na ɛwɔ man no mu na mɔboa with information sɛnea ɛbɛyɛ adwuma no ɛbɛtumi adi mu nti yɛba yɛbusabusa na mo wanum asɛm na wode ma yɛn no na yɛpeke bibi firi nti ɛnu tumi boa yɛn na sɛ mpo sɛ bi o sɛ yɛkum obi kora hyɛ baabi a ɛnam sɛ busabusa na yɛbusabusa na ɛbɛkɔ akɔpie baabi a ade ne kosi ebia na asi for almost years but intelligent gathering na yɛ gather no ebetumi aboa yɛn na yɛtumi ayɛ nti ɛyɛ project a ɛho hia papa because sɛnea ewiase kɔ no sɛ yɛn nyinaa gyaa mu sɛ yɛfa nhyɛ bambɔfoɔ no nko ansa Ghana wohwɛ ratio na ɛmfa tun sɛ polisifoɔ dodo a wɔn man mu ne nipa a wɔn man mu ne polisi baako biara no nipa a wɔhwɛ wɔn so a sɛ nipa na wɔhwɛ wɔn so na mmoa ama information a adwuma no ɛbɛyɛ den paa ɛde ama enti na sɛ deɛ wɔkan no yɛma atiefoɔ no kwan no wɔn mmra mu na asɛm bi a ɛkyerɛ wɔn adwen so wɔ bambɔ ho no ɔmo emebisa ne yɛmfa no yie mfa ma ɔmo nti mwadawroma ebia na wɔ asɛm bi a ɛfa bambɔ ho adeɛ baako a yana nkrɔfo bebree no apɛnkyiri mu ɛyɛ bail sɛ ukɔ akɔ bail obi a yɛtua sika ɛna no sɛ ne nam mframa me yɛsɛ yɛntua but yɛ mpɔtam yi yɛtua ma city 2 city bi ɛno nso asɛm te sɛn mɛmo ayi ano ba ma yɛhwɛ sɛ atiefoɔ bi ɛwɔ ɛyɛ question bi bebisa nti wobɛtumi atwerɛ no ato hɔ 0201944485 ɛna 0554820910 wo asɛm bi bisa me deɛ no mabisa no bail no na no ɔmo twerɛ ba sɛ yɛntua sika enso ye ho nyina etua etua he kwa fa chief sere edi ye right if ye hwede mu set yefo ne bebe mu no masema mi bisa ye anu ye ne sen bill ni yetua em say ye din ya ba ha na mo with thorough friends explanation with bill ewe no ho ya ba ha still like so koso me wu say chief epeso obam kakra okay chief we dey wadaroma obeso mama me obi aba bia na ono so asembisa bi me pacha udin any baby a wokase free yo
Obo nyamia shungwe kam. Enka unso eja. Me de masepa me ka se free anyinem. Reverend Koman Akosi Asante. Okay. Na masami na ne se security adie ba plan Ghana ha haye se wo krase ana wo krum ana wo mantam baby na nneoma bi koso a obo wo bayi wadwen se wo fa phone afre officer ana darata wo be hu a na wo bi a wo no wo phone wi seli ni no na wo no wo nya information bomode na yenye information bi se aposifo bafoso na yenu yenu no police hwede si achiasi to bi se yenu no mo ana ewo achiasi a wo mo ye police ni o mo ni sa gado no papa enu no ani ade a ehia tu wo sa frɛ so na wa nhwe ya na wa wo frɛ no na ye di wudi ma sa we for no ye di wudi ma wo se aba o my bono ana aban bono se young individuals no se propose for one ye ne kwa because me konanti kakra me mranti biem se uyi Egypt no foro ha uyi Egypt Morocco Tunis Mauritania no sa kokofo no a emerewa ene kokwa pa na je security adwuma no mra wo police ni o mra wo police ekidia ye papa ma police fo nyina nyina ne se yesu ye kase o momoden na tumemufo na se ye ya yiwo kom ho mantemo fo ye fa foso ni e fra wo mo a wo se wo mu bia o se ka sa tiasi de ba yi o ba be sia report sa de ne se bakro na posi fo ba e be duo no wo mo buru anajo wo mo kwadi diska enu ti ama de gidie no him okay ye da se nyame nipa ma obi nto aso bi me pa chaw kafra wagina so ache odi ne bia kase free no problem enyina pa mani me de boaten ka fi odan ha ya eja boaten nti o yo ya da ihu ase se wa ma de pa bi ache na de nuanu bambo fo mpani fo abesia ne ya dwendwen o ma ne bambo ho eno ne no ma 1 se fi a nipa oda obetimi ada police fo ye bompa ya ye mobi mom ana omo ye nipa o ana na papa ne kan omo nya magic omo ye nipa se ya mo ma omo ntimi ye che nipa dodo e o mo ma police fo kwa police ni ba ko mbe more than ono ko ba den entinu mesre se atimam fo se o ma mu aye hu hwe ahoho abegu man ahoho abegu ntimi bisa police se se mko se police ahoho ni na mu a o ma ba Ghana ha o ni na man so omo won krata aye ni mo ma identity abibi ni ebe hu o se we wa ha we kwase akoso mienu o man odan mu ha ye hu na sa se nipa yira when Kaikra no of Abaco or your child or late time some time ago, or cram a or Quaba, between the see whom, and say I'm supposed to see Boku missing Maya especially missing. It makes the police for say a year not say BBC announcement to be Saba, not either say almost in Nipana, Naomi Young. I am my update. So I mean your private security, but I'm better me what young. Now, how I say nothing information, 199. Now, send some so private cars and they use foreign numbers. No private cars mean who say, I see be part no check him, may fret, and you may freya. You grab you, may tie crab in crabby. You crab me, and I'm a fool to this room. Okay, yes, that's Sibibre. Maybe I chose to be a free. Owa anwa majo so rasi we de edma wa de abani aye papa sem de so ni my African se ni ma police wo bia bugo belu bia ye diska maka o ma tia so eno e nya me papa mu tire me se bugo belu bia itia na se itia okay ni hu de police wo ne okay or the anu ye be ma ye da se me pa chon su di ni be ka se free ba cha ye fa me Joyce me ka se free old town ma me Joyce ntio me pa chon na mo ka se bibi ni a ye nya protocol atutire ye man tam hanum say boys bi be gu hanum ni ehun de realm life ni sisi ye atiatum okay nti chief ma me mra mo questions na aba no na yen sha se yi bia no ebre ni nti wadaroma
yes as here free hefa said I'm church to ho no yo me that's it the tiefo in ase chief super kobra mo akona ekase di odi kan no ebusa se police on man information a ne yetwa ho abo ye yi o mama so and on man information ye ne nim sai no ana so at yet so can we be ho asem ye was some information dada ye ni ana the woman say information I can uti krum obete na semi corrounds e ko cheche wi fo e wo manso ene asane ene akroso e du manso no a ye corrounds no e du be na wi fo hu nyina hu ye no omu dwane ye te o se ko ne ko sei wo mo ne ma no na wo sei wo mo ne ma na manso fo boys e wo no wo mo to abo e de broye e wo ayin mu ye nso kutatuo ti so commercial to e kun bi se kim se nkofo kura dwane e na wo ba be kum timamu hini ti mesre ne ye no ina ye boy homode se e be hwe se ekru no be konkwan nti o mo support ye no mo moaye o mo nyina yachi o mo mfa odo ene kro ye nyina yachi na ye bibia ne yatun ya ye ne ye ne manso ya ba na be chi wifo na o mo se ni ma ho mo ne ni ho wo mo hankrofo no a mo to abo police care mo pabo very bad ikra me so me ka kire mo ye be koso ne ayaduma no ebi ho ayenim ebi won so ayenim ye man na ka no ebi won so ayenim ne mum no nsem na to so ne se on hwe no ko ba police woman ya na ye yi wama me so entesa obi ya police bi akode po obu se be ka kire no ye ka informant that is why ye yi police force train no a topic itself wo mo kire obi na obi yi wama ne mum no obi ya no te krum no wake kan ya bachin pa kono aha man kasa mi ache no akọ odi ko o ye mensem ne friend mensem no nya ne ache ni kan ya ache no no an kasa keka enti wake kan na man fo ogbodin no o mo jun say police for ye nyesa mesi bebre enti information biara e wo ho ade bia ye hintas me ho edi omani nya edi oche mamu nya no mesi mum ya sonte ne ya sote a emra wo se ye de ye ne beye dia wo se ye fa ho a sabi ebe tosin anase ebe cable no ebe teso kono ye beye nyaye mesi bebre okay police for enyi wo mama ena ba ko a obi nso bisa ye na obisa se ase nipa yira wo ye mpotam ha na nsen eno so ho asem te sen ye wo kan ni na yate ye tu ho na mo na be komo no nipa en da se akroso na ese maame bi atifie eno bi ba se onkonko gya no afuom na omonko fa niema nti omko e no omo mai besi ne omo mente so ma ba omo mai omko e no na omo mai na o se kidnapping enya kidnapping a person missing the some we can ifo ina ayawe bi na obi ayawe a person missing che kan ka jama o maba so ati nti no wo ti asem a ye ne ye follow up na onu say woni akra wati asem ofie no won tu ma police station me bisa say asem na akosi say nse de ba ko ofreni ba kam na be yadwene e mu a e ba ha ye mfa de akosi that the progress of the case no e fanto oman na nim nom asem we kosi ye no nsunso aye ni nsunso aso ni we nso ba na obi ate so ate enna na ba ko biso ka say so mer ha what is obi kem eno a check akra yete sakra no omde ne bai ya ma mete enti ye no edne bai akokot krama okọ jail so ati ase eba no mana ya aja samba akokot ma ko jail ni mo ne wo se bibia no ye de akosie no ema etiefo no omo hu ba bi akoduro mu duma yedi enti no say I get a sense say yenye ha situation no enye kidnapping a missing but as a yentimi and differentiate between kidnapping and missing e wa ha no and no first day ban so okay ka kidnap no ho asem kidnap no you be a wo pesika bi no akochi asomasi okochi asomasi no ade no mama no frɛ nkrofo se de sita krade yin hu nti usra wo fra wo se ne fa sa sikase kotoya and so that is what we call kidnapping or
chino de nasi apiska so ate se ana obi a akoyira wayira ohun na chino aba that is person missing. Okay. And as time goes on, ya sa chasi ye be ni mako. Emma utiefu biara atiase. Na ye number ya dwene. Ye nso ye adwuma ne ye, na de per ye adwuma, ye ni ya obi abete ho ase. Say the okase bail. Krata bia no atese uko bail obi a yiska. So atiase. Ba chief ye tuya o. Me ba papa be ya no sie no tia obi be linkofo obi ya no na obi a ne ache no ehwa asem kwa nhwe nwie the pressure de beto papa we so be ba mo no se masa o de man dem so pressure beto bi so bi na asem no eye minor offense bi ya chi nipa na na beto says last time kai bo bi am chi na o kwa bru chi na ya chi na beto minor offense obi say akodi na tem insist ni pa no be ni beto amade ya chia na so atiase o so fe kwa bisna wo beri no enti wo beri no a no me atifie no sisi ya na beri no o apres fagiska sa na tie okay so ate sa na tie ya tiase all right na mesa baba bisa emre bi hu se man bi ayira ni bebia befa bia na ni mfonyini bobo ho no mo ase issue ne travel ye pa okay wo be yi ano ho ya kwatin Jamaica no dabi o man panimu bi kwatin kwatin ya wu case ya enti wadaro makosi sen okay sania motie no saa na tie ofifi ma wan retani bi bebi anoko de obi ni bebi anoko na mum anamo papa bia police na se yetu no yetuye adwuma no sania ti no e free bi chain in command se wo adwuma na du baabi na yehwe adwuma no sania na de yetie no ebehia more ideas a yeje krata ne ko baabi foforo ti me ye adwuma na kodu baabi no ekodu division okay division so bom homoden a o se yesi de wayira no ono ni baabi a nti obi yira na se wo hwehwe na enya de a eda form ye boy homoden pa se de yesi yi bia no court koje friend say krata fali motion ekoje ataman bill na ade process a ekwan fa so course o ye ni nyina ye but up to now yes anka make us say case here or headquarters in crime aduru na se mukura no ba ko a okura no ofre no open information bi wo monti ono su gusu a yedi hudwuma na yebonya mempa se yesabeka no yesabeka no na dia mesan so kan se me ba o nti ono no case no edin be na mo dia ma no kidnap na missing me na dia kan se before a obetumi aka se kidnap no unless you have proper evidence. Kidnap no comes in the time when who say osimasi and na wa boss abra we as we speak we ni obia e say papa na bi o hye nchen nim say dem make not yase o kan so obia kidnap obia e so nya yes yes na get say wo proper evidence e say osimasi o hye ha na mo bibi say na nipa ne penti na get say wa kidnap no as we speak there or you missing wa yira ye hu no ko pem say e benya information bi e be lead to say obi na kidnap no yentumi nka say kidnap but I can nyina boom say obi nya ayira pe so ya kidnap obi enra say enra ye bisa metie kura ni pa ne frame en na sa enra be ye case anopa ne say kwesi ada na ne bakra say okwa sorry ne baba omaye oba be ye case enra nwumre mi du fia no frame say akora no waba ke fon kwesi ada tu ene so kon hia afi na me kwa busa ne be bipotia okoye nti enyama bi say na ba ye be sere so say ye betu ye nkwala ansofo ebi wono mo a odi ne nyonko achi obi wono mo a de meka say yoba ebi abehwe kura na ebi a ne mpena bi na ebi wa de wafra kwhye ne nchen nti nyama bi sa no ye nkwala na ye tete omo a ye mfa nyama bi enhye omumu se na ebe ya omba fisa nyoma no because ye koso bebre na kana commander kan nyina no ebi wono mo a adon de ni dodo na ye hu omo obaye ndu 3 days 4 days ni panaba so oba ya mo nka ho asem say na ye ka say ye nya platform say ya ye ntumi nka ho asem na enya platform dey say mo amodia chief ya we what the police nso no asama ye mfa nso ma no ntumi yankoka lord ya say nti ni so bi a mo man nte ase ye nso adwuma na ye wo ethics nti say wutumi pressure omo e wo so mbeka no sempanifo adwuma yi omo de amaye ya ye mo nkoka ho asem nti nganipa na opesa question na abusa say no na nka wo pe say who the update of the case no at least
we are friend to a friend say public nti wo ba betumi abusa yen say wo ba kora abusa yen a ye be kire but there be anso be nya platform bi anso no ye be ka ho asem say ye hu say mo de yibi foforo bi di aba IGP o ko nhia mu kura mutwa IGP exercise I train kura mutwa ba ayi so and you know bringing some information to our doorsteps and I think say it shouldn't be anything difficult. Wona wa man yakwanya na ya ba o studio ha ye ne omanfo kasa nti ye nya sa akwanya na hwe na ye wa hayi me ba o na ye wa hayi na chief afre aside ye hayi na wa frɛ ada station yi say we new information we no me pese me ba mo ho be share why na be decline this say ma kan say ayate ye be ne sa okay enti ye ra kwatin ne de no say hu hia nkrofo pa enche dodo ena na medi nka kasa me ka kire wo say adwuma bi atise no ne ye enda form nti mo hunu say eboro ma ho den so ahun isi amino ka say isi ewo headquarters nti aboro mo so nti no say nti na me ka say adwuma no ye wo chain of ayi nti edu ba bi a na say ehwe na say esi ye nya mo a friends ayi a ye refer ko ba bi o mo so ebetumi ayi aboa nti yen ye ha ne de aboro mo so eni ti na ma change baton no say o person kan say betumi aka ne sa because who na betumi aka ne sa because who say obi ne bibia yera no onyane ne ya nkope ebia botra me de beka yen say nya ho abotre na ye nto ye bo ase nkopem se yen sa beka no ompe ne sa enti no osana tidi amame nko ha nko kanche omo se me de masem ba ha omo nya ho hwe sisi asem no so ye ade ye public interest enti penyin so bepese obehu sana tidi ye ne yen so ye nto aso wa ha na ne nyina mu no mi a me share asem na se no ye omo yin to nchen ye bibia ebe hia omo bia no omo frɛ me ebusa me ne na nso say last week omo frɛ me busa me nyoma bi na because ye nyina na ebetumi aka boom na yetumi achieve de ye hwehwe nti ye o ho ya un receive any backlash bia omo frɛ say omo kura mu nim ho bi enti no omo twentwentwom na say omo hu dwuma ye enti no saa de ne de emba mu saa omo nim adwuma ye sha ase ya na imo no mo penentem because obi afifi a ono no the head of the family na my dear mingi di say o papa no kura obetumi adantina yete omase nti na ma no ekobansa ba ye nyina yigusu boa nti ye wogidie say for this long days ye hu no da so te ase ene de mintumi nchire minni adansi bia kire say but mo adwuma mu no eye ebitumi che say yet oba ebitumi che etumi yensa tumi ka no say Ghana so Ghana de eso tizo ubekom kura na yire na ebia wabre no na efie pressure wo ho no pa ba bia fa no de mintumi nka ne sa me fie hobi mintumi nka sa no I see mintumi nka sa okay enti yemra de wa trotro no so ne fa enti na de na ye commander kan about bill no em say amount for interest pa ukura busa sa question no na me din kan say ya ba ha no public education ba sila amount for ubiela tumu a eno ne ade amanfo sikatua ya nti amanfo etebusa be no ye wo bibia e friend be condition se asem bia si a na se bia nipa na dem 48 hours na se ye mmobo ye nkrata no ana ye nya dance e mapa ye nipa no kwago gina asem dia no a ye ma ne be ene ye police enquiry be no kran se wo different em se emleko anim no ye be san se subiem na mahu na mo sa be condition ne se ye ma be na obi na de ne sabe che be na se je say enhye da ho jaya ye jai wo kakra ye jai wo kakra ye se ye jai wo kra bi ye 48 na so ye nya dance anase ye mobo ye hu wie ye do be konti emra ne she se ese ye ma obe na mo ye ma obe na because of say say ye hwe wa ye nsaka wunti obi be gina wachi na nipa no be gina wachi no em gina wachi akeke ye disika botene eto so I friend be condition ukoko tukura na se ma bem se OTB e won ma ye man be se bia 1 billion ya dia 23 na dia e condition ya san de sureties aka ho ti e won ma se petu sureties e na be condition e won bia depending the nature of the case na bia be condition bia 1000 cedis ana se because ye hwe se bia nipa no ye ne court na se bia ye bo na ten kura yinim how nyoma no betimi ade akonti e na ye fa no be condition eno ne de betu tutu abo amane se osimasi onsa de shekta tayasi conditioner edasuni ansa na wate ase nti se nipa ne ye hwe na se ye huna police nsan ko hwe suspect ne biem na mo wo a obegina na chi no woni ye hwehwe wo ye hwe wa na se nso be ko je krata wo court de abrawo na condition na odon sa sha ase no court a compel am I de wetua na de ya na manfo ka se bebre na so mintumi ngi tri se ebi ngi
sika na say because bebre na so allegation tena na commander kan obi wono mo a asem no odi nipa ne ba wie no oja no hu na no ye ja no maba police for ye nipa police for agisika ene police agisika ne ne time bia no ye de better go na mo bitumi ye adwuma wie na wo hwe de wa nipa ne ye adwuma ne wie a obi wono mo o say de adwuma wa ye nti appreciation je brain so eno no nyese bia o de hye police de wo obi be na say o de hye you dey na say you are demanding jisika na dey efini wo nti message tie for say me hu say you ma de hia pa ye beto ebo ase nti onyi ni say sika pot ne ya na ye de tutiri so se ye nhu a onipa na obegina oba begina wanam ne betua no eno na omo feel say ye bo ne saa ne ye situa saa bebre na adwen omo saa ese ya mo so mo ntirete mu nkyere wo bebre na adwen ye bought say bia wo ye de 5 million na tutiri so na ya se me fa 5 million man san ye jami o no akope 5 million na ba na mo so maji there be obi anje sa obi say ye di bay condition I am say be a 5 me say me ma be a make sure say o condition that be na ngasa u beri nipa no ye wo two places a ye kire ye wo first the principal party and ye wo surety enti principal party ni ye suspect no in the suspect ne be a suspect no maganante no friends 1,000 cedis one so a o guarantee be no so onso ye ma obey na gese onso ye bibia to tire so nti na gese wo hwe we no so a instead of say 1,000 e be 2,000 me du ko gina court a nipa na manhu na se me du ko gina court a kwa ko tire sika no times 2 nti e ye big condition na ye bo amane say netie ready as o dia wo tire mu kama say yo but yeah job day ground so yeah adwuma wo ho se na make no adwuma na so obia ne senia o ye adwuma but in actual sense ne de bed ye nchechemu wo mu na make kire no yentua sika ye boto ho senia aban aye ne budget o allocate sika se de me hwehwe nie enye se da ho afi no obekope but wo de ne de se wudwane a and I want to see sika go be one my man dey be see de bia no report ho because if you want a case no eso and am so share say ni see keeping more than 48 hours and this unya show it na so begina wachi dia na ye see ye de bibia e be compare nipa no say nipa si ma ko gina chi sika botu ya datum su ni te say me hwe no so me bo no ban ko pem say asem no ye be dia wi all right inti de ebe ne se ebe ne kaja bi na nyame ya adoma se say yakoye yie aba na ya san aba back yi ya wo de bia ya baba betwa so ne asua ne kakran daily die sanke ye say bia mana to mu dia kama ko be kan wasem pa akaja dia ye be pon nti chief adaro ma mo se ma wo be twato mesma kakran pese mi twato nse na senior report e wo schools a lot of schools on ma kwan no ama kronfo ekowiwie mu enema mebre nti no aye me Mr. Ricard my divisional commander jungle welfare officer and fire service commander etu hwana mo ni etu hwana mo na nkohu say schools bebre wo ho a amem ko wi ade no lighting system no aye poor wo mo bibia frɛ no wo gate na nkasa credo na etu no so enye so tiesa a confront car easy ingress into the rooms not the person we are and the recommendation akoma MMDC sifo na wo ho no had ye no okay come na oguso a odi muduma the MC there the obeka biya no be Madam Victoria adu oka wanya yen be tu German ha there be tu German ye be tu German because yen ya de bae yen ya ye campaign de ne ba sa nipa na de nipa ba ene nipa na kire ni nipa pe sa de nipa na de nipa ko and you ba na de nipa pe no so she has been doing it very good a very good MC I praise for the way na obia e bona baso customer oh yes and you know sa na me person me can say a school for no head masters head teachers na se for no omo hwe ne man ketenkete omo apnum ne man ketenkete omo nye de behia omo e malati ma hono so no omo hwe se omo assembly na so ate ne ma no keka obeye na efe so many watchmen so we recommend that say e be do data no mama kwan no obi ante ho so ate ase into bi ba wa de pe bia na oye ne sent on penkrofo emra ho on watchmen a ma fa kwan ba fa so mutuam kakra no mutuam kana say you some say from watchmen be mo security officers
Oh, friend, watch my one we are at your debate or campus. Nah, I'm first security officers, Embrow. Now, I may yet me and no more jeans I was so. So I know my jeans I was so. And you know, we've been doing our best. Okay. Yeah, try now. Bonnet for the one twin tree and triasse. You always care it. So what you say. And you know, and Cabo crab make me at the amount. Yeah, that's it. And CID wants to be trapped 20 years. Yo, they make kind of say, your best let you for say, on because we are police. Na your Juma dear, you know, a bit to me a demo. Then I mean, can you want to me the more? I guess almost so FYA. Send a normal can say, Uber police for mania. Bibini ana ye yiwama sabre no ni ho nipa de institution kese into me nye 100% but there ya ene de wo hwe na so bi tietia fa ho die so na ya yipanhin wo ho wetumi abona mane na adwuma no atumi akoso nti omo nkoso emoa ye with information se na ebe ya adwuma de no so no ebetumi awie peye na omo bambo nso CP se omo bambo ne CP a ye nso ya ho etoye the crime rate ba for mo a ma police for kura nso mpo no ya ho etoye nti omkoso anya trust e wo police mu. All right, yeah, that's it. Be brinty nyame adoma that's ne ye besan ahwemanim na ya betoa adesuan eso chief yeah that's it bebre. All right, nti abusuan ye ne chief supo awo yen yempotem hanomo. Or ye very good man, down to earth, ready to work. Chile say abribia be freni bia ofa ye wo police impanifo bi be friend one fa. But ye chief there bribia be free bia or fat de sum to say on Mexico na no one can return in the back chief nyame unshira papa. All right, police diary ena ye de ebremo no ye de bebremo ya wo de bia se na munim dada na ya wo de bia na ye ho me so kakra ya san ko fa aba. If you see something, say something. Bambo ho nsem asan aba be hia biem ntia wo se ye san hwe na ye di mu enkomo. Police diary eye kama pa baby ya drei ebre ne ko papa but what the beche me still ha me pese otonkra anytime ni chief ye de asie no onso so beba mu bi ye ma mampani nkasa na betonkra taw na ye nsoro so. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, inti ma yem for free food di kan pa chodi be ka free. E fa me na sim ka se frasem. E ja na ahye nti o. E oboba nyankopon enka mo ho ni dwuma pa amoye. E da se. E da e pama polisi fo ase. Se be dwuma pa na omoye no. No oboba mi hu ni se adwuma bi ho ayi papa na polisi for service ase ya semi kan omoyi omunum be so me man nti no adwuma omoye na adwuma wo ye fo tinanufo ka se be ye gisika oboba eti edin me papa no say omo betimi aseti obi ema wakọ na wahwehya mpai be di ni base ka na ebi se yenim se obi ye bibi kwakwa chichichichi omutimi kofa ne ba tinanufo ya ka oboba so obi ka se be ye nyisika na oboa wunim ase yesro ntende ukwa kesi kwesi e kan fie kwa na omse do be kokko menda ho ye do be kokko esense yesro nti ene ne ye usika nye bewu nti oboba minim se gmo mle my papa mo akọ champion mine so mo betimi aye se gmo mu ntwo mo betimi aseti obi no akọ na ahesa mpa ya di sika enso mo pese mo ye we ya di sika oboba me da asimu nyame nyaduma nyame enka won so ho ti yera nash dia ono so di free asene eba ye no wato ne nkra wasanso ama yem papa no mu adwuma se betumi a ne ye de ya no ka ne saa no omo en setting crofo bi no mo hwehwem because baby enwusie free baby a ne ja wo ho me pato odi ni baby am so kasa free la chamlo taxi da from osi eja usie nti o oh blow boba o fa rana ba to o ko kan so ka krana se no ndu mo ntimi ye man kan se for mo ye no go for power Nenkra to abeto no me bato kafra udin baby anzo kase free o ba woni anwa yenti o se enye bebu asembo a
ni kai ne kreba ye kai ni pe bidin adene yaka ye wa se ne yaka se adene ne kure se omuji ska ozo be defend this ye so me si wontie ya o pa omo seti wontie ya no be ti omo wontie police station ko omo seti mra hamzi omo be ti omo afi omo se de kan ne kure anwa yate ye da si bebre mo bi meto aso yeah dio anyways we ba chon su betimi abeto nkra na fe ya hwe na ya sorry so akọ 0201944485 and 0554820910 na nyankopon ya adom ene ejebu eja wenya baba bedru eye boiling issues no ene no nwotwe ken na ya tena se ya de boiling issues no e de bremo eni nti ya na watie bi e de amayen yese no nwotwe ken na je say boiling issues no e hihye so den tie we ye to aso ye your maima yet Ghana et ye pesi yet Ghana nsem ye pa manyo sem ensem a ACCA ensem a etwagu ensem a ekotwi ko breman ne efa ye ho amanyo sem a ekoso mechire se ye pesi yet the latest news na ye nso ye de ya no tum ye kabie amanvoi anunti na Ahenkan 93.3 FM the best in the east ya hihye dwumadi a ye friend the boiling issue ensem uhuru se pra the boiling issues e wa Ahenkan 93.3 FM the best in the east ya de bramo ye woda bia anwumre no nwotwe kan 8 pm ya hyase kosi anaju nondu entity e bia the boiling issues oboba ofori amanfo betena dwom na ensem ahuru se pra no ya kan ani bre so ye ka manwesem ensem asisie ye fa ye mpotam ho ye fa nkrofo ho ne ye ben ye be kan nyina ye ka na wo so aka bi the boiling issue Ahenkan 93.3 FM the best in the east. Sawat wasum nti ene ebekoso eya na watie bi eya na watie bi why ebekoso ensem yehuru pra oh my goodness ubetimi abastel no ababeto nkra no we see from a blessed sun 2 pm di frasante mantem emu no de ebaye okay me ba cho di ba akase free obo mache ya adwo na pomu ya de nyame ehumi mo bona nso from Frimpong, Fifi at Tumsodu. Eja Frimpong, Yintio. Aha. Dear, Papa Bacayano, at Tumsodu have Babacadi. At Tumsodu Babacadi, and said, what would the year? They say, 4 million, 3 million, Ubetu Ansana, ya Belin. Ubetu Ansania. Oh, okay, Yati. Yati yada say blessed sun 2 pm asante mampon no di free aba no say in fact eniema nkoyie kura o niema nkoyie kura na wo hwe o man mu na say babia ye dendenden sa no a o say oh aba enchian komana na kwesi NDC Ashanti Regional Chairman 2 pm blessed sun asante mampon eno di free buy Stephen Boache ono so atwo ne krata ne tintintintintin no de aba no chese hwe mama wache no pa Mr Host u gba dwuma wu me tie u di free wase krupon eno no wo Western Region me enjoy u show no MPP o se de ntisi ya kase de yegusu aye kwako yi mpanimfo mko yi mpanimfo mbeboa na mu 8 na mpese mu breki no ma breki dia mamo na enyo obi ase ewrakotu o sei ene betimi aboa yate yada si bebre azeman so di aba no che azeman di free chronom on marketing no ni di nhwe ni mu o se braso se Ghana fo ye jai partisan politics na yen kan okran fan kyerem panim fo yen contribute kakra na yen fambo amampuntuo enko nanim Haile Selassie so di aba no che go so ene odi free aba no che NDC party no wo mo ye ni o betimi bia se na be ya Ghana fo adwene beba wo mso na wo mawi ni 2024 na nso so nya de ebefun ebetonsuom kire se ne NDC fo ye no obia boa yewura mahama boa hwan obi oka hu bia boa MPP bebreki 8 yate udin ni bia akase free mpacho oboba ye frame Kufiapo original Filibu among from NDC communication officer apolisi for that kind of ka se omunjiska oboboa hey omujisika papa oboba omujisika pa
on kind of correct. Oh, there be enkanisa ebia no onu onim nti e wo so kan ye wonim so ade ase e sabi na hubi nti wa hunu bia na wo de ho adansidie di aba ena make say wo hunu bia na de adansidie aba na o ma ye follow up ade ase e na hubi yati kira ma me kasa okay me mo na bu ko ju opon kroma de afi de obo anu ndc ye ne ni be sia ni papa yati ye dasi bebre hey erade we be say yiri yo nana Kwame Mensa Bunsu Sheka ono so di free half no de aba ne message ne tintin ene e be he politics ya waka jagum ha ya no de ahia yen e wo boiling issues no so bo se ba Mystic go so zango no so di free aba o se patriotic voices o se emfa ho ne NDC fo be ye omo be wa e banche e na ne brode Ghana fo ye be fo aba ne tia omo niemu odin 2024 ye de yebutu ha ye se yate e na owo ahene akwasi e champon kwache ono se ma chiamu anopa mi tie mu ye fra me Dominic owo ahene Ablekuma North constituency na mebutu amehwe mo mo bo adwuma pa mo nyire mo ho na me bo Ghana Blasters abaso se ndro mutimi di nkonimdie eba efie ena Kwame Energy ono se good morning en confirm wu hey eja no toto ne sa no more fire Dixon Boateng osimi ama chiawa no pay majo so se ho boko de famous Emirate and also say good morning dear host. You're from Emerald Kunedu Andrews me tie wo live na me chiawo se koso abadwuma obadwuma pa Dixon Boateng asa to jade aba mo che se show no we filia or Green Pharmacy we filia ma obi kurampo to para akra wontumi nyima no Clement ye bo no so kire se hey Ghana de ya ha won kombre nyina sojafo ka ho bio adantia asojafo ka ho se sen ono so na dwen kira wode aba eno no we ne mo de fa Facebook edi eba ye na ne fa normal SMS ba ne de we wo de nyame ase wo se o ase de nyina wo kekere ne pompom fe se mampo hina bomu o de kwa mo twedi ampo nyankropon adan a wabɔ ne ho ban ama de a kino da so won kwa wote ase o se ye wonderful day and into odana se papa pa ono so ne de a wode eba ye no abusuya ba bia aduro no ebebu ne kef na nyame ya adomo yakoboaboa ye ho anwumre no nwotwe ken na ya san ba eye boiling issues ene koso dika ensam ni be huru poto aya na watie bi e de amayen ohene ba yankoi Waya shon kejeme waya shon okay mami fasidan koma odi Ahenkan Kwame Yabo been the executive producer adwompa yini Kofi Mensa Kobe K Kwame Asante Billy Man Midin Oboba Ofori Amanfo the Commander General Ensroja Bakwayaka Kutoku Meya Mabeye Medjuma wie e ba to de ko yie we ye number friend boy abaso de anko yie na atwen adwen si so tiase e nipa na efom e nipa e na e de che nyankopɔ ya adom anwumre yi ye be hia e wo boiling issues so mame na ase adwempa to aso Ghana de shima ma munyina mu achi biem sa mama kwa ba e de ba Ahenkan 93.3 FM so o hwa wa kire bre na nondu abo apa ho sima no ba ko ensam awodo a enne ya kan kase ebo emu obedi mu akotene mekire eye awia dumienu na afi eye anwumre no nsia akan kase ebo emu na sabe ye de ho entete ho e de ebre wo sade be ya wo so betimi ache waso na bre no so otimi atiemu enchirimu eye bulletin na ensam no de ebeto dwa no ebi ene se Director Edema Faculty of Academic Affairs and Research ewo Kofi Annan International Peacekeeping Training Center dia tudwo kiremu se eye nkrofo ya tu omo fro omaman so omo mra mesu omaman anamu ewo makoko garam ya no
sensem bi won ma ye omkoma no mpado eye mfie nsem eteni kwa so omso de oma no atutudu tumu ebie mekire ambassadors no eho ensem yedimo enchiremu ede beba sanso so na eye mrahye badwa mu piem panyini mekire speaker of parliament enso ede kokobon nsem akọ ede ama obambo ekuo no ewo makoko ganam ya mekire eye security agencies for no ese ene obetiazo police ni bi yakum wei ya